Obuoba Ofori Amanfo Emamo Atin Ediba Ahinkai 93.3 FM. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Atin Ediba Ahinkai 93.3 FM. Unya tene sa penalty se brana so. Nyamia sa ye adom. Wode yankwa san acheyen. Enti asan ba betwa osom kase ne so. Debi ameka tro se eye for God and country. Yes, some my Ghana. Enti sane atie bia. Sa de acheyen. Na say ye joda ye brada ukuada ya wo de fiada na sa hoden wo ho de a enwo se ye tena fie ne ye biara say ye dwabuo mu kura no a e wo se ye jai ne bra beto wo som kase no so mama yenti asese se Ghana be ko dadi mu a e fa dodo ni gina wo ene me so si ye be ya famu de na de bia ye ntenetene ye nsa wo nkrofo so na ye beti ase se yanso so eye na sade se ye yetimamufu yi ye biribi de boa ma oman ne konanimu a oman Ghana betimi akonanimu ena no pai yemfa sida na ye yemfa ma otiasefo nya nkropon ne ye nya no ane yamen eni nti ye frɛ no onyame ne ye twere no ayempa nhwe da biara da eni nti ye frɛ no otwere du yampon onyame a efiri bre santinie wo ye nyame no oda so ye nyame no obekoso ye nyame eni nti ye frɛ no omintimrim dade akon dade ayemmo ne kasire osrebo sekyerema wo we dade mono da amansan ne bransan madu katawiri nyankropon ena no pay asan aye ne pe wasan de aba be kan ti asefo ho ode ya be kan ti asefo ho de a ene ye nkia no ntum yebebie ya no na yada osorosoro hene na se sanse de waye bura dwene ne ntiase so na nka yenso ye ne hwan se ye kodama de ateyen na nka yenso ye ne hwan se ye kan atiasefo ahoden wo mumu a anka yetimi kan yen ka ho bi afeodifo to se yen abonefo to se yen emratofo musubofo to se yen anka ye de ehwie moja adi bim eguo na yeyi intentia editia nea ose fata senke ye kan krema no
yen hwehwe animu kakra ka che o my Ghana emu hia awurade anhwe we animu nyina so ene yen anni oni e di ni ye ye da so te ase anopa yi a ne en fa sedam fa ma no anopa yi se wo fere a me de me mfere ene ntimi gina dom yi nyina nim na maka kire Kristo Yesu oni ni nyankro pon se wo mo ya de enu ntimi da won ase o ma hwe me so abo me ho ban me da so te ase me dia se da be ko so amanidin afa ma menka wo se ene eye dwoda obubuo bosome no ne da to so enwotwe enkakra asafo urade ogusu ode ye ko eye de benyara wode ye betwa ne akaya ate ase se emfa ho ne asoro kire be sore emfa ho ne ehumu ebetu emfa ho ne mframa jampantrudu anu so be humponi mu ye wogidie wa asafo urade mu se eyire so kire so se danyara asafo urade adom wura no onwu yani mu ase da biara da anope wa memo akwa ba emfamra ahenkan 93.3 FM Jumedi ade bra mu free sabre kono unim ne din dada Maakye anope nso abusuafo no nyina ba omo nyina ba dwuma ahohom ni nyina nso aba dwuma ene nti yatena se yesen betwa wosom kase ne so kan ne hyene nso fama me se ye dwumadie opanyin kwankyerefo odi ankan kwa me yebo ano ankasa de animu bi na boafo adwempan ni Kofi Mensa Kobike ene Kwame Asante menso a me ba gina won anamu akasa ma won wo frɛ me Obuoba Ofori Amanfo ena no pe ma me mo ache biom ensa mo akwa aba wo hwa omre no asima no aduanan baako ena aba pa no pa no nsia ho na yenjumedi a yaturu din se Maakye ene ma ahodo bebre no na ya na ewom ye kogiwie mu bobre ye wi ana yetu ye hofo yesuade kakra nyame abofo a wode wo mo amaye ne ne wo mo ye dwuma no anopa bia wo mo de asem firi osoro hini mu ho ba na ye nyina yesua na ye de bia bobra ye de bi atu ye nkotodwam ye de bia nante na mfaso abaso amaye ye wie ne sa na ye gya mu de ama agudi mu akonfo no no mo nso de nsem ahodo ekotwi bobre man ewo agoprama ne so no mo de no nso de abre yen wo mo nso wi ani asan ba ye ba na ye de bonkrata mo boso ne de atoa so wo mu wie ya na ye de woda chinti abrabo mu akwantuo mu afutuo ne de no nso de atoa so ama wo eno nso firi hope na fe yate asim ensem ekotwi bobre man panimfo anka wunya wo mo a ubebibisa wo mo asem na nso akwanya ni ho no ye gya wa na mu ni atwe wo nyina de wo mo aba ni ye bisebiso wo nsem no e de ama wo eye dwoda na ye de ahenkan hi asem de atoa so afa ye wie ne sa na ama wo nso kwan na wo de wadwen kyere de aba ye dwumadie ne sa na ye di no mame nkwa homa ne so na yenkonkofo ewiem bobre nsem emfa ema papa minchia wetiefo nyina na ewiem bobre nne no mpoano no efi 12 midnight na sa homache no nso eto ewo kita aflau a desen efa tema adan ema atenia sisi America say city 9 am and pay Cape Coast Sakra de Azim takwa hafa sini na patem no nso ne bepete kakra ewo ho ema ewiem so doka ko na 31 degrees Celsius after about northern portions of the country now. Bole tamale boga tanga yendi na rungu na ndam na lerugu wale ne patemon. We most of boga kujina 32 degrees Celsius. Na mabobodi ne umunyenzo. After about inland areas na obwasi sunyane techima kumase bono kintampo edria. And I pay iwembe kusu ema iwemo so boga kujina 32 degrees Celsius. Na mabobodi so almost umunyenzo. After about eastern portions of the inland areas na Koforidua Asamankese akimoda obe 12 kono nso be tekakra ewo across obi ni akwetia nsaba ene sodo ne pattern na ewi mo bebre no papa yeah
ɛna ɔde ho amane body ama yɛn ɛnɛ anɔpa yi mepacha o sɛdeɛ ɔka yɛn mo ma yɛntie na yɛmfa into anamo ɛbɛboa yɛn afei fa wo Bible no ɛha na ɛdɛ no sɛdeɛ tibia Titi Nyankopona o say osan assignment foforo nti na oba ntem saa ne dia oba asem wo de ba ye na watro de abɔ ne boso a wo se me mra fa metu dwan fa matiefu etie mi anopa nyina ne se potoka semu o say does your closet life pleases God odi asemisa ne de ba ye I said, does your closet life pleases God? We be so. Say a cow on kwana se wo kokoa a cow on kwana se wo baabi ani pani hunu wa. Sabra boni sune ni ya wo da na die no. Wo simi mi se wa no pe se eso awurade ani ana. Debi ameka tro se nyame somo nye kwasi ada na ye nyina adware akotena so ndem no. Eno no nye nyame som no eno no de Bible aka se mamu nyae mo homo hu nhyiamu da eno no nye nyame som kaba dan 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 ye da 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 bum bum hey bum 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 come on ho akosum nyame fufuru bi ala wombom erutina no pa ye nkwaje ho adwuma ye kra ho adwuma osimi misa asem na me de me ba bebisa na no pa yi ma se mi bebu atan na me ne hwan se mi bebu atan da bi media asem na osimi bebisa o se ka won kwa na se wo hye adwaye ho a brother de ne ya wo ye madam se ka won kwa na wo hye dan ni mu a dan ne ya wo ye ka won kwa wo baabi anipa nhunu wo adware ne so toilet ne so dan ni mu wabra ka won kwa na wato ho prumu twire no de ne ya wo ye ensem be na wo kan ni ya wo kan ne so awurade ani ni ya wo ye ne so awurade ani Bible say ne aguso ewa akomam ene dadie yes ye nipa eniti ye betimi akekare ye nimu amanyame sompa ho ye betimi aye ye ho hypocrite enipa nyina bewuru ni se abrantie die wo suro nyame wo sum nyame abrantie enyo no a wo sore anopa wo di nyame bofo se enyo no a enti enipa mu ne dia ubetumi apolish wo ho enipa mu ne dia ubetumi apretende say oh you are the best odi wo sum nyame but the question na bibi se wa no pani say ka wo nko a ehye adwaye ho ka wo nko a ehye dan ni mu ka wo nko a ne nipa mfo mani hu a den ya wo ye eso awurade ani ana praise before wonwum bi o se asem bi a meka ade biara a meye enke se mi bisa Kristo Yesu se eso ani ana hey ye bi so that's your closet life pleases God closet you can say closet your inner room nia enipa nhunu nia ehyew mu nia ehyew adwene mu eso nyame ani ana dabio adwene na wo dwene na eso nyame ani adwene na wo dwene na enya ma abonten na eso nyame ani ana nia wo kan wo tirim nia wo kan wakomam eso awurade ani media mi bi se wa no pay and into the book of Psalm 15 we are reading from the 1 to 5. The book of Psalms 15 we are reading from the verse 1 to 5. Bible is saying
And I know na mrantie bi se bi so mo ho nsem bi se. Eden na meya me hwe awurade ani. Eden na meya ebema awurade ani agye me ho. Eden na meye. Na mrantie ne mabawa bi nsu bi so mo se kwan ben na as a youth obetena ase na wabrabo be hwe awurade ani. I know you can want some Debbie, but another day we are talking about this one. You be our question say, that's your closet life. Please is God. I was so young with you, man. Na sevia sina beba wechia baby wechida ya sinina da baby wechida ena no asem a Joshua kan no osena sevia sinyina bepa wo na wo munni wachi biemu a meni me fie die ye be di wachi de biara So I read, Lord, who shall abide in thy tabernacle? Who shall dwell in thy holy hill? Osi awurade. Hwan na obehye wo ntomadan mu? Hwan na obetena wo bepo kronkron so? Du obisa. Wo bisa se urade won tuma dan no hwan kura no obekọ na akọ hye mu hwan no obekọ hye ho na hwan no obekọ tena wo kronkron bia bepo ne so abraba wo bo ewo wo closet anamo wa wo tu ewo wo closet no what na se bisa wo ho da senti abraba mi boyi ebetumi ama me kwan se Kristo ni pen Debia me kwa sorry aba me kompa aba me fa aba me sin ha ba oye sure pa se dache ubetumi akotena ntomadan ni mo ubetumi akotena bepo kronkron ni subi oye sure me dia bibisa o ene mama mebu aten me be yi aten na me nimsa won kronkron de aba sei no na opese ye yen ho adwuma he that walketh uprightly and walketh righteousness and speaketh the truth in his heart. Ogusu bisa. Opesi ohunu say, nesoma wo soma urade. Wo ko Methodist ya soma dem one opewi anwumre. Wo ko morning devotion or ko whatever devotion. Wo bisa senti ne brebe ye kwa na. Anopai ni awo ye yi wanhwe ya brebe ye kwa. Wanhwe ya wo de Pentecost na te kire wo ho de na nso wanhwe ya betonsuo mu. It is opposite wo obi a na bra bo so awurade ani e woni closet ya e no nkomo ni gusu aye bo no obisa sente awurade hwan ni nipa a obetumi akwakotena wo ntoma dan ni mo hwan ni nipa na kronkron bia bepo no obetumi akwakotena so hwan a e no ogusu a wo kire mu kire no na tie o say de onante pepepe na odi asentenene na okana kuma mu nokre. So if you want to know who will dwell in thy holy hill, if you want to know who shall abide in thy tabernacle, or say dear onante pepepe na odi asentenene. Now it means God is so interested in that closet life. That's your closet life that you live. God is super interested. He is damn interested in that. God is not interested in nipa. Oh, we can fake. We are human beings. We can pretend. Yana yemfa camera and toss so nyanka say we good. Oh, wonimu pa. God is not interested in that. God is so interested in the things that you do
that people do not see, and on God yes so interested in. And into no bisa say awurade wan na obesue wo ntema dan mu, wan na obetena wo bepo kronkron ne so, and wadi muaye de ba say enye se de bia wo sori anopa wo kwan ya wo se me ko presby o kwan ya me ko roman o kwan ya me ko asori ehin fa pentecost and a pentecost for consem paka pentecost for ko ha ye bra ha ye sin ha ye wura ha wo se nya nya sadi pa no obetena konkron bia no so. And none of your dream was away. That is your responsibility. But listen, if you really want to know, if you are so interested in who shall abide in thy tabernacle, who shall dwell in thy holy hill, that I am here to present to you, I am here to tell you, say a woman nante ewo no kware kwan so o say dear onante pepepe na odi asentene ne na oka na kumemu tie wankasa na oka wona no wankasa oka wona no debi na oka wona kumemu wakumemu nia woka wakumemu no. You speak it the truth in your heart. You speak it the truth in your heart. You don't speak the truth with your lips, but in your heart. God is so interested in those people. And it's a pay guso ebisa o. Abrabona wo bo na odi hye sumase no. Esumase abrabona wo bo na so awurade ani ana. Yam fami ensa nka ho. We guso a wo kire. O say, he that backbiteth not with his tongue, nor doeth evil to his neighbor, nor taketh up a reproach against his neighbor. Enti mienu no de aba bepem say, dia onante pepepe na odi asentene ne na oka na komemu no kware. Onfa ne tetrema inni sekuro. Onfa ne tetrema nya de ba de. Wonfa ni sekuro. Na onya ne yonko bone. Wo se wonya de ba de. Onya ne yonko bone. Na ommo ne mfefo. Ahuhura. You don't take reproach against your neighbor. Ahuhura. Guys. Yegusu ayebisa o. Sabrabona wo bo e wo sumase no. E so awurade ani ana. Enya ne ya wo kwa sori dem na akoye no. O do ho to fa no amuni onko a wo to nwum bia na wusu. Awurade woboa. Wo yo da pafo papa. Onko a ye worship bia wusu. Woboa. Onka no kre. Okay, carry when you manya me sompa. She. Sewa. Oh yeah, say nyina wia. Na ode ne tetrema edin sekuro. Wode ne tech. Verse 4. In whose eyes a vile person is contemned, but he honored them that fear the Lord. He that sweareth to his own heart and changed not. Hey. Ose ono ara eniso obu onipa huhuo animtia. Na odi one a wosuro awurade no ni oka amaninya entem a on sachra in whose eyes a vile person is contemned, but he honored them that fear the Lord. He that swore to his own head and changed not. And the last verse, he that putteth not out his money to usury, nor taketh reward against the innocent. He that doeth these things
shall never be moved. He that putteth not out his money. Enti no. And somebody be ka ho. But near me this year, my sorry, so near this sports at was one on the say. Abrabona wo bo. Ni nipa nhunu. Nya wo bo ni sumu ase. Eka wo nko a dem a. Eka wo nko a toilet ne so a. Eka wo nko a wo ba bia nipa mfom ani hu a. Abrabo ya na wo da na die. Nya wo ka wo wakoma mu. Enya ne pie wa wano. Nya wo ka wakoma mu. Nya wo dwene wo wutiri mu. Ye bisa o. Se wurade se wo gina no so de bu atan na. Heaven no obekɔ bia na. Se wo nkobi dia ene na yadwuma kese wo se wo hyase na wo ye no free sabre ya wate sa asemi san se Bible say awurade mfa na asem makwa okenkan Peter wo se awurade asem bi e beba abonten no e ba be ye de wa hye no so wo mra meye enti I know say enano pay asem e ba ye it has a purpose, it has a mission to fulfill and san e be san come back me sere wa wutie me se wa usumu ase abrabo enso awurade ani a e wo se wo hyase ye ho adwuma ansa na ye too late awurade nkan ho no no mo ayen na omfa ho konkron mra megina ye chi na de bia oma ya hoden a ye betumi e de abo abrabo tenene na ya so nani na da edi akire no oba no ofra hotofo ama oma kotena ne nsani fa so a ye nso so yetumi aka ho akobi Kristo Yesu nkan ho adumu wura nhwe ye nso na te ase se e yire so e kire so e wa abrabo yi mu a awurade onwu ye ni mu ase da na adumu wura